years you waboa a buy years a antichrist. Sa years you are working. Because according to me, my Bible, Niamia from a city, ni years na ye yam fem fata, one me a best fata bino. Na only Jawa Sonsi. After so, or no years to Naka, I am here some reading to me and setting down. And if a fan at Yadia, not see my creature of any power to say. Science, yes, to say, collecting it. Nyankopon fie yede aye edwadi fie a omanfo no eton niema ho nia wabɔ so titiru pa eni eye koko eni bibia ye se friend Yesu moja ne ade mampacho mayemusa say die ne ba ye ma wo call on this part so we raise awareness on this particular issue. Me da wa say na me share what chief we nyina ade bia meka bia ma me e wo Bible the evangelist Adom and our frame. A Fibia be won some market and the quotation our Bible. And say Biana Gan high it fair or so for be a bit in a 20 years of fair. Ye you send a new quino or no or no you. Na ending kind of Matthew chapter 24 what try and say what 53 now. Yes, I was named Matthew here. What did the Moja Betty in Anquano? Was it then quasi ya? A nipper did in the dream bar the cancer one only Christ. Now what that I need puppet pray and on your back. Yes, we are what to obey. No. According to John chapter 2 verse 14, or say, yes, to call Jerusalem as Sophia, or go say, ye did just as a gato, nine and Ponton and Yamano. What the Yahumayan bread, a guawomo. Yes, you are what on Sobolo, or Tomakadi Bebre, yes, you are making us no bagana, as you say. Na no na me Ghana fortunate so say. Sa years you waboa, a buy years, a antichrist. Sa years you are working. Because according to me, my Bible, Niamia from a city, ni years na ye yam fem fata, one me a best fata bino. Na only Jawa Sonsi. After so, or no years to Naka, I am some reading to me and setting down. And if a fan at Yadia, not see my creature of any power to say. Science, yes, to say, collecting it. And so Abraham, ya will go the day, will continue tight, Emma Melchizedek. The American is in the Bible, it's in the Bible. Who has together for Jesus? And you know, the children said, Mommy. So ya menya nimba pi ania ma won ho so a wo ba Yesu ho anyame asem na se yidi nyame asem na fa wo tidi krono na wo a waja abo enfa na anu a wajai obi so anu na wo ti a wajai wa area dia wajai krono no bo no wa di no kre because Yesu na me imagine the way no kre nyankopon Mami Yesu no a yatina di kwa fa so ko adini die eniema miensa John chapter 14 verse 6 was say me ne kwan no kura nkwa obi meja ne charge for na me so wuti di dia wati kwan ne so die baba wonya nkwa ne ye no kura die ansa no wa benya nkwa ba Yesu wo ba ye entron or the miss and to Yesu nan kasa na ni matina dia ye nyina nim no di ni mocha abeti ye nkwa no wo ka bibia wo se meja na di tumi na mame meja edi tumi amame enti no onye wo no me ti sofo bia abewutu abegina simpie wa me no only potential so only nyame afem baako and what they say, and for my business, so I'm not going to from no. Maybe I made that fair, me any friend in any fra. And I mean, Tina Mutina, I made my fair. And Brown, what is the cool fellow?
a wɔde ne poma to hɔ ɛdane wɔ hɔ no fano nso de ne deɛ to ɛdane wɔ hɔ enti nsɛnkyerɛnne na yɛdi akyire no yɛnhyɛ yɛ because Yesu mma yɛ no mu ara ne yɛwɔ yi ɔsɛ yɛhu ne saa koraa no a na ɛnyɛ no yi Yesu a wɔtwa ntorɔ mekɔɔ Israel a mekɔhwɛ yɛkɔhyɛ Yesu history nyinaa no manhunu Yesu mogya foforɔ bi a ɛyɛ Sobolo mogya na wɔbɛtɔn ɛno na wɔbɛkasa kɔlɛse ne tae nyɛ nanso so Psalm 50 verse number 14 wɔ sɛ sasedafo wiebɔ wɔ Nyankopɔn ne tua wɔboa biama deɛ ɔwɔ sorosoro no ne sufrɛ me da hia dɛm na mɛgye wo so enti me nuabaa deɛ meka bia yɛ Bible mu asɛm ne na mete diɛ ɛna meka kyerɛ Nyame ma sɛ mebaa Yesu mu bɛsi nɛ no obiara ma makadeɛ nanso deɛ Onyame gu so yɛ a na wɔyɛ mete sa branteɛ bi nso ɔbɛgyina hɔ sɛ saa Yesu yi ɛne wɔsɔfoɔ yi wɔyɛ adɔyɛ obi yɛ adɔyɛ nkyerɛ sɛ wɔyɛ Nyame nipa mebakyɛ abranteɛ bɛ ne kaa saa asɛm yi me deɛ bi mmɔ ne din menya me dwuma na meyɛ abranteɛ no bɛtena hɔ tete wɔn ne na ayi maame deɛ wɔn ne sɛ yɛkɔ Acts chapter 3 a Yohane ne Peter ɔmo kɔ asɔre abranteɛ a na wɔyɛ bubuafoɔ afiri ne na yam a wɔda hɔ nom no na abranteɛ ne da hɔ yɛde na kɔto asɔre fie hɔ ano wɔda biara wɔsrɛ sika enti bra Peter ne Yohane kɔduru hɔ nom no deɛ na abranteɛ ne hwɛ wɔn din nim sɛ wɔnyɛ wɔnya right but Peter ne Yohane ka kyerɛ wɔn ɛka kyerɛ ne sɛ sɛ yɛn din na yɛn kasa deɛ yɛn ne sika yɛde bɛma wo adeɛ baako pɛ ne yɛwɔ Yesu Bible sɛ wɔn introduce Yesu Nyame asɛm de ma abranteɛ no a wɔgye yɛ no ɔsɔre gyina ne nan so enti saa obi wɔ hɔ a nyɛ asɛdeɛ koraa na ohia dwen sakra ogyina ne nan so ne wɔn kɔ asɔre afei wɔkɔkɔ yɛ adwuma eti Ghana ha nom no ebinom adwene wɔ fam ato the sense sɛ obiara ba saa Yesu yi a meka na sɛ me sɔfoɔ yi a meka na sɛ nsɛnsɛ yɛ yi ɔbaeɛ no deɛ ɔde bɛkyere Ghanafoɔ adwene nie na mama mpacho sofo a woka na asem ni din de sɛn me pacho mi nim ni din omanfo no bebre na speculate say wo de ye papa Adom Kyei mpacho sa na tie ni me de me nyam sam na me ka na me kire o mo nokre. Okay, ma yemehwe ne eba ya ema de na twen wasunti ema wo make a call on FDA eye institution a eba na yedua ne die mu ne enema ye consume ko ye mu a wo ma sede ne se wo mo behwe no ma regulate sa enema no. What made you, in as much as say what kyerɛ mu spirituality ne de no what kyerɛ mu, but yeba ne physical no so a wo make call we say we say FDA fo ehwehwɛ sa enema ni mu na wo mo hwɛ se sa nneɛma sɛ yɛ tɔn ma asɔre ma no aso ɛyɛ anaasɛ ɛni wɔ biara mogya na ɛfa ɛdeɛ nso na ma wo make sa particular call no nyame dwuma na yɛ na nya honhom ko apɔ sɛ wonam mmɔden mu chanso ɛho hia maame mi edumbi bi a na me nkɔ hospital wo yɛ sɔfo kra na akɔ hospital me so wa hia by onyame mu wo ye madwenem according to Psalm 32 verse 8 no awurade si nani wo so na tufu mebie wadwenem na metere kwan a befa so obi bi obefa nyame asɛm no kure mu anante no awurade ma wo nyansa maame me no ti wo say 6 months bia no me koteka na no na me hu sɛ Ghana ha ye wo FDA fo no o ma ye herbalist fo no me fa ne sɛ Minia be ma doctor Ose Kwame. Womu niema womu ye even nsuo kra womu eton. Minim se womu wia FDA wo ba betesi hu se nsuo ni nipa no mu a. Yeah. Ene no ebe fa na se nipa ni benyankwa na onyankwa. Na onyamia dumu a odie ma adwene mo no. Ye wo ho ta no bia na ne sesa bi niema fa. Mami, ebda ko de bae me ko to Sobolo yi bi de ye Sobolo ni ade yeah. Ana me di breakfast ni niema ye ana me nom ye afi no mo na afa me sugar ko so na me frɛ me doctor era me ka so no so na die ne wadi
nam so my yes I see a free confidence you no no sa ne mana no se maame na what check say no system no efa maame sa Sobolo ye nipa gutu toi empanifuo ne enkola nyina eto na ebi mu mia mi ni pese ohini ni program so pra obi ko kompremi ye se agumu bi because one no obi no wa ni na fane na me no juice bi me no ye na fe ma me na me hunam ye me basa kane na ngam de se bonsam one no na me feel me da ka na o ka tira me se ma ka tira se sugar niam bebre no onfa because mu ye maame sa Sobolo ya ye ka ho asem obi ho da bi o fa ne planta da ko se bosi ba ti mo jadro enti no ene ni ban so na eto na wa mo eto ni bebrebe na bibi a me de ada ne spiritual no ye hu se wa wo no no enu moja enu wo system no fa enti fa ya ma edi wa nkote si so tu bi a be si so a ena mama na nya we sei me to ama nsore ma ena me no adwuma no so awurade Adom ayate me hu se Ghana fo binum qualities sa nti safo no ba wonim Bible ene wonim hiewo no create na ade no ton ma nsore ma no no ton ma wo mo enti me se me smaka to se eni esa nyama na so fo binum tonton no ku a ku wo mo Bible la ne site nku nipa ai wo Bible mo so ba wo mo ba ye nya daji nsia Bible no Sobolo koko ye ti brona na so fu bi beti so o ton koko ta ene wo wai ezi e fu anko chake koko yo ba kwa konte ko mu ana chikire twa mu se we enti ma me braso se ye kanyam samtini nyame ma no na se ye bi oni nso mu amu se enya bibia na e bonsam. Okay. Na one kasa gwa kunkuna ya brabo nansi no kurem ni bibia one kasa ebesu yi. Okay. Na me nia brefe esa se brei mu ye menya me mati afi se one so obi e be yi ne nimfo no ni Kristo Matthew 24 verse 3 going e wo ho. Ena sa so fufu bi di ja e wo nyame fi a e ye ti wade because John chapter 2 verse 14 was see yes no our northern ho aba say ya mfane no mu asem sokora ye nko heaven no enti wo ma adi kane ne nyina no wo mu hu ni Nyankopɔn wo mu hu Nyankopɔn